But I'll plead to But I suffer so in me. I am pa. Yamitia be as anot here. No, stop beating about the bush. Yemi no a man and for 4 million number. Onimba ko. Bako te Kenyase was sorry. Oba me sumo hodi esi ye no. Me de betu dwa Monday. Na adamfo a yedi agura du ba bia mitimba ho be pa bosia de. Se ni adamfo na mo duru. Hey! Na me wiase nyina ehunu se ebribi no on the pessimist o be pa bosia wo missed na Adom Kyei. Sama ba ho be pa bosia de ase ne yatena se edi nkomoda. Ampa. Wadamfo ne me. Na je se nkomo ho pa. Ampa. Na mete sense abre no na utime be pa bosia wo me ho. Tro na wu twa na ye o de. Ufu se wo kan se media panimu a. Ensema be fra che be ba do be nu hu se wo ko twa asantro. Akoda se wo wontama onintama go chen Ne mame. Ha! Se wadamfo ne me. Yes. Enye sa. Ampa. Unya o girlfriend case ya me no na kosovo. Unyim obi na ho ba sama me no wa na ekọ. Wadamfo ne me ya share o wi ase 11 times. Ghana fo nu se unime pa. Utuka aba me ho nwumre o fa de me o be share office. Udi beni nkomo bi kura aba ma ni. Jodi atwen. Tell me myself na oka o ya share o wa sori fie o. Edan na chi wo. Me be ya ade kura ama. Xposed ahwefo ene de nsu yede nchia kase ema obi biara na yegidi nsu obi ho ye na anim se na watwe mo ensem bi ebetu dwa a ye nya papa Adom Kyei dua e de ensem bi betu dwa anim se Adom Kyei dua ye December yodi obekeka ensem bi se ono ne angel no de is an angel of Osro no forest de enwon ensem bebre aba ama bebre na bekeka nsem bebre se we se frinyame we so no phrase finsuom we se finsuom just bebre na no biaka na enam sansunti no Rev Obofour tam to no won so se ye oso no phrase obecheche mu na afi nsusu no Monday bia nsu no be expose Adom Kyei dua adofo so nim se omontokwa ne de enye ne ana ehye ase omo hye ase kora ansa na ye papa Adom Kyei dua de sa ensem bi ebetu dwa no echi no nsu no ebe ka se Obofour afabronya ho ewe nama na se ewe akoko Obofour atamasuo so be expose papa yi ana brenya benyina no jumedi apani di no se no aka se emfri nyame no obe expose no enti no betena sia no de give and take and the ma eye papa Adom Kyei dua papa Adom Kyei dua nso ono nso so ne mic no a and the preacher adu bia no nso enkra no otibia no nso amani bi na we na watch modin sembe to dwa no kase eye Obofour no Rev Obofour no ono no osukọ no mana soretia ono papa mua a one ne ekosantokwa no na emre bi mpo a etwe mu no ono Obofour ne ba no no mo bepe besia ewo ne ono mo oba e croissant man Yesu moja ne bi enom ye a odi biscuit ye den ede ebo so na we ni nsem a e papa Adom Kyei dua ede tu dwa na odi nsem we tu dwa no bebre na adwemu yom na kakra se na eye den na onipa a one no ekuntokwa na otimi ba ho no madan muni mo ho dada na se muni mo dada dofo yenkohwe video no embra But I'll plead I am Stephen Adom Kyei. Yes. If you are not afraid, then mention my name. Amen. And if I have time and it be necessary, I shall also reply. Well known. Stop beating about the bush. Mention my name so that we know that indeed you are attacking me. And then right after, I'll also come and then respond. Amen. Amen. Na me we are singing ehunu say every no on the pessimist o be pair bosia wo missed na Adom Kyei.
so that I will let the world come to know that there was a time that this person came to sing for money from me. He came for a loan that I should borrow him some money. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. That this person came to borrow money from me. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. So if I was nobody back then, how come you could come to me seeking for loan or assistance? Akwadaso wa wontama a onintama go chain Ne mame. Powerful. We are going. Share. If the child says he has clothes, he does not have penny, grass. Praise the Lord. Sadano osanom mona mosabo ne sobolo ni biscuit. Cream cracker. Yes. Cream cracker biscuit. Hey, cream cracker biscuit. Nso wahwɛ video ni bi na wahu bi na wen nyina akyi no sɛ na nkɔfo bobo ho ka sɛ na munim ho dada na sɛ den na because yenim no nanka emre bi etwa mu na moko ɛwɔ so bo no we sɛ me na mbi bae ana wo condemn na afi wo nso so uye bi we nso sɛ me na me hyɛ ase nyene Nigeria ton na me hyɛ ase ɛtɔn me so bolo na nkɔfo adwum yɛ mo na kakra na we na yɛ Rev Obofour nso atena se Adom Kyei Batuja eka say Ani onim Adom Kyei onim ni so many times like they've seen each other. Rebecca si bia honhom na say honem for si honem mu fam no on ne hia baako 11 a omo nim mu ho pa omo ye nyoma bom kyese ne kase mu kyerɛ sɛ omo ye nnamfofo enti no we kyerɛ sɛ ansɛm Adom Kyei de Batuja eka say Obofour abenum ni so bolo be pe besia won no betimi ayampa because of say woni mebi a onkɔgye besia e won hono mo na Obofour nsɛm kyerɛ mu no kan ya ka say empo no ono no ma ye nyoma bebre together omunim oba baako like mba mienu bi omunim omo one no nim no wo baako number ono so wo baako number afen susu no sanso nsɛm de bebre o sanso say waye nyoma krampa ma ɛyɛ e papa Adom Kyei dua e wo no a ne dan echi na se na sorry echi o se ne fie dan echi o eno de obi ntimi nche ne mu no se ne dan echi kura no wa ye nnwom bi amane da na emre bi kura mpo no Adom Kyei dua de nsem batu nanim se beni nsensem bi ameno obotu gu ya adofo Rev Obofour ka se mo peso nkyerɛ se onim Adom Kyei dua pa o ma ye nnwoma abomu na ye se confirming nsem Adom Kyei dua e ka no ono nso de more be count because ye anamfofo adofo Inkotie Rev Obofour enum ensem embra. But o sofo so onime. Ayampa. Ayase what ase. So onime. Ayampa. Madam for no. Dia metie bi asa no tie. Yemienu wo ma namfofo mienu number. Onimba ko menimba ko. Baako te Kenyase bo sorry. That was 2015. Madam for pa. Oba me so me hodi esi ye no. Me de betu dwa Monday. Hey. Na adamfo a yedi agura du ba bia mitimba ho be pa bosia de. Se ni adamfo ne mo duru. Hey. Mercy. Adamfo no mo du. My friend. My bestie. Nyambe tuaka. Mercy. Eno ana me wada. Eya de. Eno bi friend me say Asofo be say Baba no ho abapa bosiada. Hey. I'm coming. Okay, chira me no. I'm catching say Obo me dey on say that be na me say jai. Thank you. Obo me dey say kimpe.
Oye mistake bomidin kimpe ya. Asamaba. Bomidin pe se oye Obofour. Samaba ho ba pobosi ade asane ya tena se edi nkomoda. Ampa. Wadamfo ne me. Eno. Obi timi fiti brako pe nkozo la hoso okopesika gisi one ne ye free. Ampa. Okay. Na je se nkomo ho pa. Ampa. Ati. What you wanna say? Se entro na wu twa na ya ode. Ufi sa wo kan sa media panimu a. Ensema be fra che ba do banu hu sa wo twa sa entro. Se wadamfo ne me. Yes. Enye sa. Ampa. Unya o girlfriend case ya me no na kosovo. Unyim obi na ho ba asama sa me no wa na ekọ. Ampa. Enye sa. No. Okay. Ana wonya clear. Okay. Ebi a wonya clear. Okay. Was. Kofi woni me nya free wetin abamfie. Ese nam. Edu alomo pastis obada na ye wo pe no wo kira na wo anoma na me ma no mot. Yate ye vechirem. Sa wo sua ntro twa. Akokora wo twa ntro. Oh. Mate. Adamfo ne me ye hia wo wi ase 11 times. Ghana fo nu nse woni me pa. Utuka aba me ho nwumre of ade me wo be share office. Yes, oba office be share wo. Udi beni nkomo bi kura aba mani. Ti odi atwen. Tell me myself na oka o ya hia wo wasori fie wo. Edan na chi wo. Be be ya ade kura ama. Are you listening to what I'm saying? Odi abra. Odi abubo ki bra. Ona mo nsa akura bi wo ha. Oya akura boni che panyin boni. Hallelujah. Area ahwefo nso wetie nsɛm no bi ɛdɛn na aka fa sansɛm bi ho a Obofour ɛde tu gya na sɛ reply ɔde ma Adom Kyei du a ɛnam nsɛm a ɔka sɛ onim no waba no wabɛpɛ besia wabɛnom ne sobolo wama ne biscuit are dɛn na nso ka fa ho ne Obofour reply ɔde ma no believe ɛwɔ comment section ha na mdom besi na na yɛbɔ a ɛna me ne mu ɛde nhyɛ makra mu nyinaa bye bye.